Yada Radin Yankopon ase ene anopay ene ye first time on Daily Bread. Say what programming once a man and any day rather be a wa makwan. Na kwan be fa so ayo programming ni anopa biara ye de osoro aduane ayefani Daily Bread ebebrew. Now before no ye bedi kan abo Radin Paiba or Chirayen, both Chi and English anopa biara. Also, they can recite some Bible and some Sorako Babia Okobia. If we are near the inspirational messages at Waso Amon and some Wapi Etuanamo Akobabia Okobia could do Juma Woody. And very quick, and the assembly any woman. And a message at the beginning a year. Don't look at your background. Men share o background that ufrim nen kase it is late and as a mean to me yet. And show background on nen kase mean to me sumerade and I mean to me your tinini, mean to me your no quaffo. Yeah, show the background of Joseph. Don't look at your background. Some people are discouraged about their background. Their upbringing was not good. Some say my father was not a good example to me. Even my earthly brothers are not good example to me. But let's check the family of Joseph. Joseph abusuana ofrim. Yenhwe ne background kitwa bi ena no pay. Na sister brother yemfa nkasa kakra bi enkyerɛw. A 10 minutes program and opebia aseme bema oboato yam ebema wakoma mu ayo very sound and sound wopia abontene akodi dwuma bia wudi ebia owo bank department bi ebia owo custom office ebia owo what do you call fire service police station bia department bia owo fapemamu wo ho mpanimfo anom wo. They are very cruel, they are very cruel people. Omuni good example bia ubetimi asua firim atronko anu mutwa ahantan ko a bone ahodo ekoso bebia background a wakotomu no family ofrim eye bosomfie baabia ofri krisosum ni wo asori ni wo ensanum ko na ofi ohwifo nko na ofi ontin eye wo se enya de se ubetumi astande aye no kwafo da enye no kresa yenhwa de Joseph abusuya baby a Joseph free Joseph papa our wo no ne fa ni Jacob. Jacob was Mr. Deceiver. Jacob deceive ni nua panyini agye ni panyini firi ni nsam eno anso a Joseph ne maame a owo no ono so was Mrs. Deceiver. Also the same thing. Also a deceive ne papa uchaturo at the same time. Not osaye kromfo. Ujia ne papa good etna so chaturo kache ne papa se wabuni nsa. Yen toaso. Yen she Joseph family nyina ninuanom edu miensa obaba akope anu wadem oye dwamanfo aye frene dina yenhwe Joseph ne nana na oye bosomfo yenhwe biem sa abofra kro ya abusua okotom ninuanom a okotom mu nyina na omu yahudifo. Senior brothers mienu eka boom eko sekem eko kum hofo nyina because of say omuse dina akokro ni mama mema ne nada to mutisi kronim eko kum kronim hofo nyina yento aso nhwe Joseph alive yo Joseph ninuanom edu ni nyina kan boom eko chatoro inti na ni nuanom so sa aye atrofo ne papa ya dadafo
ne maame yɛ daadaafo ne maame yɛ torofo ne nuanom mpanimfo ɛyɛ awudifo ne nua baa daana ɛyɛ dwamanfo edu baako a aka no so omu so saa yɛ atorofo omu nyinaa saa koka bom ekotwa atoro ɛsɛ Joseph owu meanwhile so na wɔn yi omu kowuram ekokum nama na omu kɔhwɛ papa nwan ɛwɔ afuom a omu kɔ na omu atena se na omu akye odwan ne bi na omu akyenawe na omu abafie abɛka akyerɛ papa sɛ papa yɛkɔɔyɛ no odwan no wayera obi abɛkye no na abofra yi ka ho ɔde n'ani hunu mebatɔ check saa abofra wei ne background ɛdeɛ na kyerɛ sɛ enka Joseph obetimi ayɛ enipa tenini obetimi aka nokorɛ obetumi asom Awurade ene de na mbese me ka kyerɛ wo wiase nyinaa Ghana nyinaa obia obeti audio bia wuti anopa ya obepia akɔ adwuma sister me ka kyerɛ wo hwɛ Joseph life ya beto an story ne so saa till the end enti me mpentem fa bi mehyihyem Joseph nkwane the only man when ya akonya access to bone our sound protection you be protected no you be save no because ne master yere ama ne kwan so ne na akonya wo ho ye nya ne hwe ke ye be save no fie kama obia ni ho obia hunu efie kura kom na betene macha na yese master yere pe wa asem master yere pe na asem master yere am an opportunity say ene menda enke free wo kono nka wale fom yenu na abafie ho ke be serve Joseph yi ke be sum ne ye na so hwe sa akora we ya ofira dwama ya busua mu ba ne nuanam aye bia mena hu ofira toro busua mu ba ne maame ye daadaafo ne papa ye daadaafo ne maame ye torofo ne nuanam ya daadaafo ne nuanam ye wudifo ne nuanam ya akoromfo ne nuanam ye atorofo enka Joseph enye obi a ewasa ne lifestyle otimi ka no kore da Joseph nye obi a enka wasa otimi escape adwamamo da ene mama brother sister sofo wutie me don't look at your background menhwe baabi a wo free ba no enhwe nipaku a wo da wo mu no enhwe kura wo free mu no enhwe abusua wo free mu no enhwe wo man ya wo free mu no enhwe kasa wo free mu no afeyan hwade se Joseph timi ginai e was a situation we nyina mu amende ye bo Joseph din se oye faithful person sister ena wo be pie o ko wadwuma mu ena wo be pie wo betuka dia na wiase nyina ka ade we de nya de se won kwa wo betumi aye enya de se wo betumi aka no krowe I'm telling you and show background and condemn who say you cannot do it sister you can do it so I show you me dey start here now was your grace has taken me through and I'll offer an offering of sacrifice and I no pay me sro ba bia wutie me bia this is daily bread ya de bebere anopa bia no nsia kan ebia sorry kotie news Ghana munsem America munsem UK munsem minim de ode beye okotie covid honsem ba bia aduru sister forget about it enne sa ensem we ede abotoyemu ebrew ede han fufuro bi be to life so ede gidie bi be bawurawo me bo Yesu Kristo din bom pae mawo se enne anopai so fra bosum fie so free esikafo fie so free ahiafo fie so free one ko school fie so free one ko school free so free Christopher fie mesra don't look at that background but baby awoko any free rather dey fro na gidi say won so ubetumi abeye somebody in this generation ubetumi abe make good impact in this generation ama fufuro ena no pay onyankopon onti nanim nkyerɛw ena no pay erade onhyiraw ebia wo so wabaso bi na wante dem kan I'm talking about Joseph, the background of Joseph, where Joseph was raised. Never
Consider where you are coming from. Never consider your background. Don't look at your background. Joseph's father was Mr. Deceiver. Joseph's father was Mr. Deceiver. Joseph did not have any good example. Never. None of his family members. Joseph's mother was Mrs. Deceiver. Stole her father idol. He wasn't a faithful woman. He was a great liar. The same as his colleagues, his senior brothers. The same as his only one sister. Enti ene edien na me ka kire sister baby a wutie me bia. The grace of God is sufficient for us all. Obi a wutie me bia won so Awurade adom ebetimi aso so. We a short message, a daily bread. Meaning say so na pa for breakfast with bread. Christ is our bread. Awurade ne ye pan no free soroba. Nti na no pay. Me de sai futu semu we ma. Se baby a wokobi afanante. Me soro se so wugidie mu ye. Menhwe adwuma na wodamu no. Enhwe abusua na wofiri mu no. Ena me boy Awurade mpa de ma wo se ensi wuye. Awurade ma ne han enhyere wo so baby a wokobi a. Awurade ma ni jetumi eni wani mu kan. Awurade ma ne ho ani je ne ho do empongura. De ma de Awurade bie so kire Joseph ntia wada busua boni wem. Oda enuanom boni wem. Obenya eja boni, obenya ena boni nenso yes down. Wotimi gina yes standing here at all point. Etimi me Awurade defending no kure. Eka no kure bre no wanse sure Awurade kosi se Awurade left no man be di wiase so nyina enne ye boni din wo tworosem no me bompa ye se Awurade man sa saade kro na Joseph hunu ye saade kro na Awurade bie so kire no saade kro na wo hunu ya enu nti otimi standing ye no e wo Yesu Kristo din mu Awurade bie saade no so enkire Awurade mfa sa odoni bi mpongura Awurade mfa sa agidie ni bi empongura Awurade ntina ni mu nkire e wo saa kwan so no nkono so Awurade mani jan delu wo mu na no pai baby a wuko biara de wuko ye bia ensiw ye sister background a wufiri mu ntia e de awre ho ahyew so e de esu ahyew so e de dadwene ahyew so e ma ofili so condemn so you cannot do it and I pray for you and I prophesy unto your life that you can do it in the name of Jesus. Stand firm and go forward. God bless you all.